Yo, atiefo enchitanso nko enkoma wo bebe a wo bia mu nu otia kenteni asoma so kwabre de hye edia na ba yasan ya babio. Emre kakra nie yakasafa akan abusua hodo ho nanso yenwie yeguso a. Ene abusua yedu so ene asona abusua. Asona abusua ye nananom kama yete asese. Oba pani a yeni no asona abusua mu no ono ene nana anoboadi oba pani nana anoboadi. Nanen yatenenka wo adanse akrofum na nkane no enam se na nananom timi incident no mo da obodan mu anase obotan mu obotan no baabi ho ma na atutokuru na ate se dan ene ne fense obodan emu nanan na owo na bera wo puye no nanam che se aboa asona wo ene di nanimu ema wo puye na emum no ebra na sefo chene no de aboa so ene di ne nkrofo animu ade wo mkokọ nkro bi te se boaben so wo achememu ene adwoso so wo asantememu sabrewa America na semu ono eno wo nanafo panin eno achi nso wo nana nyakobrai na afi abrewa dukua ene wo monti achimfo achemmemu anasa santememu anase asonafo yinu nyina no se eya achemmemu se asantememu se fantememu omu nyina ase efiri sabrewa ya ye kana semu afei nananom achene boa nananom ye nanam ka kire yen ene aboa kwakwan dobi omo achene boa ene aboa kwakwan dobi afei omachi wade pa so ne aboa asona wo ene sen se asona ni hunu aboa asona wa ne chese bibi ba besi abusua no mo enya abusua ne de empempie no eya na etaye wu anase bibi a yenwunu bi nhyiemu se ye atoyere nchem ne empempie no eya na ewu ene ya na etaye adwene ho nana sonafo omo piesi ene nana kuntunkunkun a odikan nana kuntunkunkun a odikan no nana no mayenya ntie se ono ankasa no no ote adanse asase so aye adanse akrofum nti na nya ono ne ohene a odikan na adanse akrofum mo nso no ohene a anaso penna nana no bo ne din ma yete ene nana ata apianim koframwa nana koframwa yi nana mjitum se ono no ochekere achim abua kwaman na afi na namponsa hanasa ono so ne abusua panin a yeni no ewo asona abusua mu nti na sese na kuntunkurun dikan no enye ono ne ochehene a odikan wie yenhwe bibie na nanma chanso de pa ene amanyosem ene tu ho ache na nanu asonfo omo ahyanso de ene amanyosem ene tu ho ache na namasonafo ene abusua a ye makwan ema oba edi hene ewo abusua no mu ye beka ye a na nabra boa ono obedi ofenso hene mfinhie aduasa na afei na ya asantoa adweso hene ono so adweso hema won so ebedi hene ewo adweso bra ne nua na nafra ne ye de no course Chase Island no ono so oba bedi hene na afei na nadokua ono so edi hene wo achimemu na nadokua no ebeka ya ono no kun jadanko ema nananum achim ebuakwafo ma omoka achim kotokufo eguye nana duku ano no wie ye de besi ya ne yada ye ho aba yo yasa babio ye toa so nananum asonafo ayeka wo ho asem no ye bomra ne se asonafo motiko etisi obi anim enam oma ho ofenti enam ho ofenti no asona busua ne abusua a nipa wo mu pa sansa sonafo ma eho ofe omo ofe pa ntino wo machi no ansa na nananom aduadafo nso so aba afi yesanso po omo mra ne se asonafo a yenkonsu mu obi ehenemu na ye kan nananom asonafo akukuduro ene meninsem die ye beka ya nana kwasi afrane ono ena obo nana ye cha ebra na nana ye cha prakonya amane ba nana kwasi prempe meka prempe the first nana kwasi afrane wane ne nua nana pia sa ye ofeso hene no mkonkoden edi nkuni ma nana ye cha ma nana kwasi prempe eba bedi asante hene 1888 eno achi no ye ma ye wi mfi nana dokua nso so di meninsem yie ono na okun jadanko na oka achim kotokufu eguye ma omo etufri jadan a wanchi hene ma omo ba bia ene omo akwakotena no nti nananom asonafo akukudu sem de omo adibi eno achi ne kra no yenhwe nana di kopim ebra no che konfo ne kofi se tutu nana kofi se tutu egicha santeman
na yɛpɛ nipa ma wɔn de wɔn ho abɔ afɔdeɛ no na de kopim nso ɛbɔ ho mmɔden de ne ho ɛbɔ afɔdeɛ ma asanteman ɛno akyi na afra ne wa ɔno nso yɛyi no firi mu nso a ɛnyɛ yie na afra ne wa barekɛse hema wie nananom asonafoɔ ɔmo nye soɔ sɛ wokyea wɔn ɔmo nye soɔ ɔmo taa gye soɔ no yɛ ofoo na anaasɛ yɛ asona na yɛ ofoo na no ɛna ɔmo taa gye so paa ɛne na yɛnhwɛ nkura nananom asonafoɔ edi so yɛni kan ne na yɛmmɔ nkɔmpɔnkɔnkɔhwɛ ɔkyeman mu fopani akonnwa wɔ nananom asonafoɔ nsɛm afei yɛba ɔfen so a nana dwamara kɛntɛn anaasɛ nana wiafia kɛntɛn akonnwa no ɛno nso ɛwɔ nananom asonafoɔ nsɛm nanam sɛ yɛbɛka yi a ɔfen so akonnwa no ne nua ne adwo so akonnwa nti yɛka ɔfen so a na yɛka adwo so yɛka adwo so nso a na yɛka ɔfen so nti adwo so akonnwa nana de kopim akonnwa no ɛno nso ɛwɔ nananom asonafoɔ nsɛm afei okuapem hene nana ofurukuma ɛno nso ɛyɛ nananom asonafoɔ ɛna ɛte soɔ ɛno mmerɛ ɛsɛ mu no yɛbɛka ho asɛm kakra wie kwampraeɛ so hene ɔno nso ɛyɛ asonani na afei boaben so hene ɛwɔ boaben so ɛwɔ ɔkyeman mu ɔno nso ɛyɛ asonani afei adwira hene ɔno nso yɛ asonani na afei mankasim ɛwɔ fanteman mu ɔhene nso ɔyɛ asonani kwamkwatia hene ɔno nso yɛ asonani na afei kwawutafo hene ɔno nso yɛ asonani bepɔ so ɛwɔ asanteman mu ɔno nso ɔyɛ asonani na afei adanse akurofum no yɛdi kan ka ho asɛm dada adanse akurofum hene ɔno nso ɛyɛ asonani afei manso nkwanta hene ɔno nso ɔka ho ɔno nso asonani na afei ɔnwe ɛwɔ kwabreman mu ɔno nso ɛyɛ asonani afei feyi ase ɛhɔnom na ntim na jakere na ntim jakere ɛso a ne man efiri abankɛseɛ so na ɔkɔbɔ ne man ɛwɔ feyi ase kuro ketewa no mu no saa feyi ase hɔnom no ɔhene a ɔte hɔnom nso ɛyɛ asonani afei ba kwabreman mu a bonwere hene ɔno nso ɔyɛ asonani na afei tabuum a ne hɔnom aba be Kumase no tabuum hene ɔno nso yɛ asonani Kumase kronkɔ hene ɔno nso yɛ asonani na afei akwamu hene anasa asafo hene a ɔwɔ Kumase yɛ ɔno nso yɛ asonani afei akɔmfrɛ hene a ɔwɔ Kumase ɔno nso yɛ asonani na afei atwama agogo hene ɔno nso ka nananom asonafoɔ ho afei toanse hene ɔno nso yɛ asonani na afei kwawadu amoa hene ɔno nso yɛ asonani afei tanodumase ɛwɔ kwabreman mu tanodumase hene ɔno nso so yɛ asonani na afei asotwe nso so ɛwɔ kwabreman mu ɔno nso yɛ asonani na de twatɔ kora no abramkɛse ɛwɔ Kumase abramkɛse hene nso yɛ asonani atiefo ha na brebe me kwan amene na dwumede na sie yɛbɛtumi aka fa nananom asonafoɔ ho ɛno no nananom asonafoɔ yɛ nananom bi a wɔn ho ɛfɛ wɔn di amaninsɛm wɔn di akokodurosɛm amanyɔsɛm so wɔn ɛte ase yie paa ti nananom asonafoɔ ɛmamomo ne yɔ a ɛnya adɔ ha na yɛde na dwumede no bɛsie mo ne otia kentanie makramo